Ebusunya mecha mo megidi yeso bia hoye na enu akro be we fa santa kotokwan ne wotum fo se de to so mienu etena se ehwe ewodumase enkunyasem ena afen so eye brekum se ye wodumase wonya hemfoforo anesa ena brekum nso esa na ye ratena se no na ewodumase nsem no na ekukura ye kakra sanso so ena na brekum enso so ede no etie na no ansema no ohene na sabi egu enjihye mu se ohene behwe aka no na eye ebo ho ankase ena afin so ewodumase ene ohwim ena afin so entam emu ensam so na eno so eye enum ansana eye brekum de no so ebebo mu putupru mu a ehu hia nti no ne nyina hu hia na enso so na brekum de no sabi so hene hwe na woten se fi hu a ebema brekum ma no so asomdua wo mpe no so wo mansa aka enu nti nu ade na brekum na ewodumase won kɔ ne na ye negie enko a enu nti na manage no afo matenase enu a brekum ene ewodumase ensem no ena ye baba behwemu eyi enu nti kan ho ka sedi no mama fuzi ye na ye ho ma ye ba ama general atenase na fenso ye de adesua no anase nkomo no ye de aba beso general be ba chamo atenase ya una meje de ye nyame adom ho ye boko ye de nyame ase enra iro santa hene ti peso da atenase ehwe brekum ene eye ewodumase ensem no on se brekum de eka se eye amaya yura hye won na wotwemienu se wonyi on de chebrante e mechire no na brekum ka ho nti brekum enura brekum aseni no na se eno be ye putupru hede ebe ka ensem ana yura ehwe no ho na so brekum asem na ne edikan brekum tie no a esa ba ahenimu no brekum o he brekum asem na na atrankonya ni bi ene nkru na wo brekum na chen no aye won adwene se opese o ma asem no etran ho che na e ma achen amenya dimbone efise brekum ma he koye no said o hene koye yi no e ma etima brekum ebe da obi ano no bi e kan brekum ho asem no nkropo bi se ompese omoma obi ehu se ohene enye nipa papa nti ompese omode basabasa ba ho no obi ehu se baabi a asante wo bi ano ehon saka ho nti omo hya ase ko hye katu achi sabrenim ho ema ne bi si wo katu ho enyina ena no achi no omo ko hye kontine ya na sabren ne etu na anesa ansana dasebre ekọ no ema no okay na no so anyina se na asenko akwa awia anesa ntina dasebre wuye no benkum hene na be acting president no ntina wo yobi a as woni ho anesa enso bra ekoba se yi na chi no eno cha se no se oni kontine afi no cha se so wona ya acting president edin sensen bi ba honom era no kodae ikodu se na hema ebe hye na busuafo akoyi omono ehona kraso asem supem na kraso asem e kraso ho ne se ho ohima no ese ohima o kraso no ayebrekum ahima se ohima o kraso no ene ohima no o kraso abusuafo no na de hye ohene no o kraso adikuru no o kraso no ono de onye ne moja bibinti ene ni bidi ade tieni yo ohima mahima obrekum brekum mahima se ohima wo kraso ndi ene ye baako ene kraso hima na busuafo no ono mo ye baako kraso dikuru no ene nka ho ene nye ni moja ene nka ho bibinti no abidi ade nti adide ni baaye no ene ohima no wo kraso no wone brekum mahima adwene ko benkro de no teze de ndien opeso wuram no eye kura so di kuru a ono mfirifie ho
ɛno sɛ da kɔgye ma manfo dwene sɛ ɔhema o brekuma hema pa kyɛ sɛ krasofo nya na ade enya na busuafo nti saa na ekosi bi nanso na ɔnkyere mu saa wama abɔntenefo bɛdwen sɛ brekuma so a ɛne brekuma yɛ ba kɔ no edu adedie die yɛ yi kraso afrim saa na ɔman kɔ yɛ ɛwɔ nkrɔfo tirim ɛhɔ no hɔ no ɛna saa kɔ hu sɛ ampatabo ɔmo so abamu sɛ ɔmo so ɛyɛ ade ase ɔmo kra ɔmo dom di ɔmo dwa ato abae no brekuma hema anye kraso de no nipa no bɛpere akonya na no kraso no ɛnam sɛ ɔno ɛyɛ ɔhema na ɔkraso abusuafo ni bi nti no ɔde ne de ba brekuma hema agye eti nura ɛkɔba sɛ na ɔhene ɛyɛ sɛ muamam na ɔtwe menu nkɔyi obi mra ɔmo kɔtena hɔ no ɛna ɛyi nipa no ɛhɔ na kontini no yɛsɛ ɔne na no nwenyi no nti no ɛna ɔno dwen sɛ so ne ni hɔ a ɔmo yɛ nhyiamu no na ɔmo kɔdwene nipa a yɛyi no a enyi nti na ɔsɛ da yɛ sɛ wate ada enti o de me hwɛ ntina sɛ ɔsɛ ayi wɔhene ɛda wɔhene ma wɔyɛ brekum na wɔtwe mienu no wɔhene hyɛ sɛ ɛyɛ kraso ba panyini ɛyɛ ayi brekum mahema wɔne ne nua kraso ba panyini no wɔne ne mienu ɛnkɔhwɛ na wɔn yi no mfa ma ɛyɛ atena nkonya no na wɔn hwɛ wɔn enti na sɛ akonyasie no mu nyinaa no yɛwɔ santehene hwɛ sɛ enye brekum mahema nkwa ne mu ne nua ba ene be ye mu nyina so ye bojam obehwe kra wi so hene kan sa na berebia brekum mahema ba be gine dwam bia no eya na ma mi no bi kan ho kra so ba apeni kan ho ene asokore mahema so kan eso kan ho enura kra na eye kumase no asokore mahema e bai eti ubehu se na kra so bras ba apeni no so gina ne se dubehwe ma berebia brekum mahema ebe kan hensem bia no saa ma we no e kan ho omo kan ho a kire se bibia ni ho a wo pa kire se omo kan ho enti megiri se nipa a wo yi ni nyina no wono omo de hu nkomo dada na de no ono abafram ye kraso dikuru na onye ono no nye omo busua enti memegiri se asro ba kan se onye na busua no odi kan ne kraso ba panyina de hu nkomo sa oni ti no de kraso de hye no dwanto ano enti enura ebehia ekoba se yase munhia na munyi no na ono kontini na dwen se ye ka so no ma no ntino ono ni ho a omontumi nhia ohwe a nipa nkohiri aye no ene nipa anko no monkohiri ndo so mama anko na mienu na omantimi anko no omunyina so ye befa nte ampa ena egitum se ensuo ginamu nti omo de ne ampa na so hwe kontini se no ni kurum ho a afi ko se no san okurum ho no eye won wa se nim ba bi kro ya afi de eduru anwumre de na ho no na efa se yampa utumi antimi anko sa meeting ho hia se na so utumi etro letter 12 May eba se so na acting president into any handover ma okay enti na se handing over na se obeka se kontihini ba omba hini mu no asama wo hene ekan no hene kan ne kasakwo mu obeka se kontihini wante ase anase oboapa no hyeda kotu sana mo menni ni se wo hene asama kan na kasakwo asama kan na ya asama eda ho pefe wo se o mahema kan se onye ne kontihini wo se enam se oba wo no ya nyina mfiri okura ntino enam ahensie ne ho ntino omeda ahensie na no na benkum hin nkoso anya ne acting president o hin se da kan pre kompe enye se wo kan okako an wa anya ne kasakon bi o se ahensie ne nko an no na continue no ye omeda oma no na emum acting president ne o se da kan se acting president benkum hin nkoso anya acting president okay into what that's one theater na se sa atem no kan sa na me hu letter na letter na o dey ban o pass the video ni no video no so ohene no man ko se sumase nchiamu bedwam asem a obi ehu video no a wo ka se ahensie no e na koyesa a no no anim nye so ntiase o tiase na so e panyi wo tetwi ntu no ka so ntiase entu be hu se ho oba mansia e wo su o de ba mansia e no kuro dubrekum a e wo so si ye ne ma ho ntina o ma yo ma dwen se nko oba wa na jo ba bitwitwa anamu na kentimi anya hene no na ono akro na asan ko ka kire mabu na ho se eni ntimi nya hene na o kan se de ase de o hema na jikru na boso
ɛna asante hene so mpɛsɛ benya hene obirikum menim fa so a asante ne benya wo ho se yenya hene obirikum a ɛna menim ɔhema no ɛfa so benya wo so sɛ ɛkɔba sɛ ɔno di kuro no ɔno na hema ɔde kuro no yɛ dɛ ɔno pɛ bɛma ma di kuro so ama no na ɛre no afa kuro no abɔ so nti bɛyɛ mfie mienu kɔ mfie miɛnsa ni bra a ɔbrɛ nyina no ɛyɛ sɛ ɔpɛ hene ama kuro no nti ɛbɛrɛ no no ayɛ sɛ ɛbɛrɛ no no a ɔno ɛbrɛ ho hene ne deɛ na ahema di amia hene ne deɛ edi ne fata ne pop eti na nra se oboba no ma imagine say ye yanko ono continue na say manko bi nti se de ye mpene ma yinsi enti fiata ohene de to omo ho no ene say okay asanfo bibi say kwantintin bia no ewie krutia kwantintin wu wa me he ewie krutia ndeti ya no say okay na nipa nso na wo say kosia ba so no ena enan ekoye nko bekro betina say eno kwa for me korum nti decision be take we take place no so there be nya ne sha ena fa patabo so ba say ya nye no say je kwabna kusi so je kan ho ena o je kan na be nan no so yi entu beka se kura so ne patabo de no mo de beka ho no na ayi a aga se o madwene bi o mo fa se eno ba beka ho ana se ama ensam no ama ahensie no akwa akire kura so ade na no wo kan na me hu nyina so a wo fa ne se ohema ne se mo nya na busuafo ade na mo de dwanto ba oje eno ohene ka kire no no efi de ntia opese o kire se wo ne ne ya busua no wo de dwanto ba so wo ne ya busua pa ne se obaji dwanto a sese waji dwanto a nti sese re opese o presa wo ne ya busua na ye de a na bi o ho no ma enti wo hwe patabo de no so no patabo de no ono de o case kakra se ono no pese ye je tumfo ya o ye de hye na afetimije enti ono de ono ye nyi na dwanto a nti ono de ono no kwan bi so no de o hwehwe no ne sankan de nti a ne nsa beka ne se ye je ni dwanto a de a na aja tumfo o kan busua no nemo wo no kraso no ya je o dwanto a no afi de hye be na pese o ye na sa je sem be na pese o kire bi bana na mente ase ebi se a me pese me ye me krom hene na dum dwanto akwa ohema na ebi kra no ono anim se me na busuani na so opa obaji dwanto no o te no afa ma me de na metumi nya ho hwe eti wo kraso no se waje utuma na onye utum no waje dwanto a eno kire se waje atum e wona ne dwuma wadi ni mu se wo ye de hye enti ya obeka se manso ne bi ho no ma ya na omo boapa no mo sesa de befo so ebra manso ne bi ho no ma ho omo efa ne se nipa bi adwene wo fom enti omo de manso ne no maka no kore ne fa no maja fa bi wo ho na ma ase nipa din sese wo so ye de hye no no se onye na busua na wapomu nyina opomu nyina wiye no no asan kro na age momo dwantoa no so no yeje obi ofirifi ho nkwan dwantoa wo firi krom ho na ban busua no me hia na wo ye busua de ka ne benkum na chese ono mo eye ne mabo mu so wonya ne moja onye wa dwantoa no watimi adu dwantoa de ne chese won ka ne ho anti sese no na officer chese de nti na ka mo be ya na ka asatu ade asem na seda na asama be tena so bi nti no hene yese sana te de a na ohene nya nsem yese yinipa no oyinipa no se mo ka no asem na de efe wo akanfo mamre mu ne se wo ho abusua no mo ye aduonu 20 mo ye aduanan 40 kurana ohema no ne yinipa no na mo amote mo wan tankonya no I saw the electoral commissioner results e dey beto anu na obo se mo mpe nipa kura asem mu chiri no mo ne no manso be twe kura na ye ne ba niema etimi kasa nu tie mpene ma ne hene no e wa amamre mu da ho enye na be hyehyɛ wafa obi yere wafa obi okwayim wo de hye okwa de prison onye de hye wodi dem nti want me ankeka sa ne ma yi a adanse ka ho nti ka se ebia sabi mensa ye mensa enru num na ne ya mama peja mensa no bi ehu se mensa ye num o sabi ebia ne nan ba ku ni ho a ne ahwe ampa ne nan ho o wo se makoda afiase o ne ma bi sa se da be na makoda afiase so ebia dasi court we bu afọ
e ma e do kotum na se makofo biyire no ama ya age ma yefre ne wabọ be makro aye kofa na yire no ene be bi kro no nkosi age na yefre no ano akofo bi wato akofo bi wonwuram eno so se bi abosum anim ne koye ana companyfo anim ne ka ho asema na wada na di ebia nti saa de mane nyina ya de adanse ebia menunu bone no a kire se ebia mekoye ebia mekotu mirika ene check me moja ne hu se me fa no ana bibi se di se ne dis adanse no nti saa de mane nyina na wo so ho adanse ebia me yesa dwam na bia me tisi form asoma sikura nim se na asoma si aba ayampa da bia tisi form na afi nyina hu se kwa du na abono eno kra abono awie no ensan ohima na be san hweme ensan aka no san yifoforo ohima wa akonya mienza enti e kire se wo hwe na wonipa wo de ne ba no ohima ne mpa ha na ye politics no political science msia eno no okodem na woni na na hema kodi nkomo se bia to da kra atimi shada ne ye fine ebe ba sa abre nu ho no wo hu se encha ikonya beto no timi shada ne na hema ye fine bi na fe duru ba bia na ne ferefo bia na bisa na de anam no so nana on se de bia ya na mo hwe adodo ya nyina ye ni papa ko na se de bia mo hwe hasa nana ntigada krokra bi na ka bia o dam ni hwe ha kakra na ka bia man ka eno kra ka no dem no aka na ni gie so nye se wo kwako o de shebi na ekoma no aka na de nana de bia ya wo hwe hasa ye hwe sa ye hu enya fine na nka we ni kwa de o de che ya nka ama odoni kabumu abaye ntem na one na akasa na timanchine hoto se ayampo ebe ya hemfo miensa atwam nyina no eba yi fi ha ntemfa we zo ko to ma omo kan fi no wa we do ba kra no ba dwen se yamfo mo eyo mafiri mu nti sa na je de a wo de yamfa we ni nko ha na me ne nka se hema ne de meme kwa onfama machine bibisa na no na aba ho na sa yen kabumu ya no ye kan odem cha nti sana e wo se ye no nti e ko ba se mo ye se na ohima ni yi nipa mo mpa na mo anya nyina so a mo pom ba gina tum asanse wono so ye boje mo ye o ye de hye wodi akonya no so a eyeye na ye hwe ebra fense ohene ma obusa se de na hema de akonya na mano no o ha wo frɛ ne ba ye na atena nkonya no ana omoto aba ne we ya eze omo ohene me yedin beje obuza so omo wo ne ho asam ka obi anka no omo nyina ka so omo ne ho asam ka obejina ho nso konti hine kire se wo na konta enti ebra na ahema bo ne din no eye bua payom ena wo mo anko eba henimu nso so omo nim ni pakro sabi o mfiri kuma ase na ekro aya na mpempin no wona obi te ban etoda dua on se dua ben bebere a ho na from afa na twitwi oso na konta na oso ma ware wo ho pen aha wodi twam ka bia na kan past tense na ware wo ho pen aha na sa ne gira mi di se aware no ware ne wu na ateto montem mi di se ne wu aha enti omo wa bakosem omo mi no ntem enu ntia mjiri se wate no ase mate ase ana ofoforo so se no emisinia ebia na kwanfa so senior ne omo junior wo school no ebia na ankoyi e wo montem ebia no so ka ho nti aha etoda so a obi wo honma na menim fozi am ne te ha da bia na da komete se Fozia president of Ghana obi afro her excellency amen kwa person kan bi ya na me hi se mamen kan pi na ya ne e me hyi se me no te ha no na mba be fro her excellency e me ya ma nti bi ho ya classmate bi timi be ya man hene ehuna ye ku ha ya ntuma wo ya nim abre ho ase no ne pese e fo so am obi ehu se onye obi a na so sa na nipa bi a me bu ni bi a no so nye obi a obi anim sa na so on dem timi bu no efire minim no minim mi hu no na okuta di bi dada ne obi a minim ne dada me na nyina bom no eto da na eden se me di bu ese na efata be ba no nti eto da na ye yonko bi a nim no dada no e ko na nim a na ebetumi ran ke bi se ni kwan e bia na nyina ka ho bi
Brekum mahema emfie mienseni ede na abeka fa no on se ono no na ne ba ne yi no abetena so no no mpe ena ne mabisi ya na asa ohun se wani a ede oso odi nti minim se o kan Esther 4:14 a o se na Mordecai aka kire Esther se omo onko ka kire ohene ne se yebekum Jewfo nyina ena Esther so se one buku appointment akọ ohene ho bekum fa no post ena Esther person no so onko Mordecai aka kire no Esther 4:14 se what se wo one ko ohene no ho na one kope nkwaje amaya Nyankopon be man kwanje afiri bia aba na bia na wo faso ane se saa brewe nti na onya post no do ba cha se bia na post no nya no ne fe wo hu nyina no we nkwanti na onya saa post no enti bia na saa mfie miensan ya nsem we bi se obrekum no enu nti no obedi brekum hema se ne be ya ono ene be gina ebia na yedo ba bia ne ho odin oya baba wa kra betena nkontimi ta na ne do ba bia wanyini chen we betena ho nko so agoda de ma na wawu agya ho ama nko kuro na ye basa nti ebia na nananu mo ma ne be ye hema no ed ne ba sabre so me gina mu se ne ho faso sabi nye se ne ho ni faso bi mu ne na ne ho faso pa wo brekum ne se efie mi ensan we no obegina mu se wono ne oba ogina mu se ya santoa oba ogina mu se afrane wa nti bia no no so ne di be ka ho se oba ogina mu brekum e de ma brekum ma ogina ho brekum ma brekum egina aya ntokwansi wasekra gume nti eno nti na bia na oba hema oba nti eno ase mehwe na metimi ko se wabre na ya na etoda ohwe oba omo no mo ba no na omo bi ko na ne me bi ompo social media na ho na me say nti woman yi o munhwe ya na etoda mo say nti o munhwe o de no nya ho den de na eta na chi a ma ntimi nya akukuduro de o de fi say eno akra oba yi oh na mo nyina mo nim nipa no semfonso bia ne no na mu mo ahi mo san so agi kro na boso ono agi kro na boso no eso san na mo hwehwe obi se odi kro na chane sa na ogi aboso ayre ogi aboso sen ko no na betena ho enti ne ko ne de wa ko ama ne se me hunu aya na me hu de me mfanye no ze ni din na mmea hene no edine se no edine se no papa na hema onkwaso wakonde amabrekum papa na no hwe oye yi ni wieye no hwe atena nkonya no hwe se de na afi na aniji aba omuntamu obakasa se de ya na atena nkonya ne sitie no etore bi omokwa ya na bibi ekosi akiri efri baabi ba ena ya na sebi ema wo eyesa wo monnwene wo mo eman no honana mene nipa nkita ho die mu de masua ne se ya na obia wo ya kan bibi wo brofo se obia ni permanent friends obia permanent interest nanso opanyini Kofi Asante Krobia waba no de also de sentrim se politics na bia omo town ho kese kra no omo timi hia di nkomo enya niema come boom nti waba no onkom omo amasa nke bi kra ontimi ni hene no sanity ezanzo omo no mba bebu man no ono no bebu man no na ye de ne ntse politics aba no aba appointing ministers ye reba na ministers no ho da twen omo twen sabe pepe okay ma ye hwa ewedumase asem no aba hin ni mama yewra akan wie ama se say awodumase ehina se yenya wo hene anasa events yekoda be sorry ya busua mi ensanso apie ze won so omo na ya de ase ba ko se wone na no openyi obusu boaten ba ko na mienu so kire se omo no mo ya de ase ba ko de so de ko Bono Regional House of Chiefs no mempese no ye beka ho asem enti me yenhwe ewodumase asem no asem aba heni mama wo hene sabi wabu awi a wakire sa konya no anasa konya no ho abakosem ne kire se de busua ma enye mamadwa te se de bantama de ne tie no
the tell word master some say and also yes situation na bia person mama asem no da hoche ye bisi hene abusuane se ohema anya ade ase ya kan tan go ohema so nipa bi etu ohema afo se wonya ade ase ntifi no afa mo so ohema agin hudi no so de akoboso ade bede di pefe se ohema anya ade ase tise o so twen ho firi ahensem ne ho odi ne hema ne so wo ma ahensem no bi afi abusuan ya ade ase no akosia yi nipa amu asai o se wie ya afi na abusuan hodro enan asore firi owu mu abankwam ebra na opanyin owusu buaten eno hema no etwe akonya no homa so no na sa abusuan ku no omunye nipa nan omu abusuan nan no mo ewo he no ne asem omotwen ma asem ni si wie ye no nsu ato ejae no ama su sa nyina awe no afi no bi di nema ebesi friends krum so be sunsu de ebisi abontene ebe nam so wa be sunsu enti na o ma cheda se on pese se de na on pese no ye obreku on pese mo ye ma asem no da hoche ne ho kan se asante hene okay ne de kwa kwose no ebise asem no betra be ye to be ye press conference ne nema nyina no so hene cheda no ye no se want de hoso no san no mo tra se di nkomo kama as mobile ne ma mo kwan se mo metre mo ase no mo se ma mo kwan ba ko obigina opanyin kofinto aso kan history book adeso yeso betre kwan afa so awo akonya ne ofiri ase ne some ne de no all kan we do mase history na say de no ozi kan de na history book awakọ kan obi atrato owi no asan ko to ne sources to show say or your technique but that is for academic exercise and no ya ka say be kan history of a word mass ya ka say be kan word mass awakọ say yes kan wo any a word mass akonya no de ma ofiri a word mass akonya na ase esansa wo so ye de shekan nti anya bia no nipa odi kan me di a word mass hene ana hema no wo hwe a won to aso a besi me so a me na to so say and also na to so num insia on to so nsia generation on to so 6 me na akuesa a okotena se cheduma se 1901 ono eba ene friends abna kwabna eba ne abna menu ba ene amajubikete na amajubikete eba ne me nti just about 100 years no yanya about 6 generations o part say 1701 eba fim sabri no 300 years no wo to so nsia na mu fie ho no mudi mfinhia edusia ansa no mawo eduoso ansa no mawo eno go ena no so kra ansa yo say yo ba se nye bema nti ansa na wo to so 6 nti meme di just in over just around 1800 years no eno meme to so be 5 and 6 okay eno me hwe eya eno a me hwe eya sede na opanyin kofinto esi ebo nkuru na me hwe opanyin ye wawua na won so ebo won nkuru no a obeka se eya na se omo ekantam no a eka so omo ya ade ase a na omo bo omo so omo ba henimu a omo fa ne se ntam no eya agudi ana se omo ba begina ho no omo ka asem bia na se omo ka afo omo ho adi once okọ emrema court aho ye hwehwe nokre ye hwehwe adanse interest ye din tro ho nti court asem bia bekan bia wanya ho adanse a wan kakra nka ye nti sesi ano se me xiao na o mame ebia sika sido ha hye me ho me se fa bo mbo se metua ma na me je na me de kwa na o de me kokọ se ma ju sika sido ha me se metua ma wa mutumi nya adanse de bia e kire se yitwa imfonyini ne wo se me ka se first kama me no e na do mobile money se ne ma me de a obetumi aka koje bank financial statement the free MTN no wa print am ye hu se sa address no discover we send me na dance abem nti sa ade wanya ho dance no ntumi nya nti ya na court so mo ka nkonya asɛmti e wo court a ya na efo wo ano oden anatumi hye anasema ne siso
now ne uncroft will be tenafy, and my own dear friend devil's advocate says, or said be sound some more day, I just said the wood can and tro. Or besides, and I share a new year at 1 month, and my then for. And maybe say, me say, me near dear offenso, and I'm semi offenso this year. No, I home offenso, I just say a bush and Diana Cacra. Now my first word, the baby, you want to baby, you know what we are. Now I'm not better them. We are very good devil's advocate. What's a war? When you say, now you are maybe no, my pay ya arrange and him. Tiana is so manisia. It's me in the Yahoo, your cockle town. Who be some as my pa, if it's a kind, ya know that. Beside a pa, who was it? Judge will be out on a Buntinko, a moment once will be out on a Buntinko. I am fiancés. Home come home. Until by yet, whenever need gymnastics, one big was and also a young home for one credit to one. If say, they are now or more can see so. Or none dance for the mobile, a biane a one and a bemuno. Ubi a warrior nipper, and an hour, Fisher, or not an hour 9, Fisher do not tell. Nanka, did he can a young from so, they told me no young from so, they told me a sense of a young from so, I may accord the Tossanai. And then which you know so no. Now open your whistle boating, a jay wormufi and so. Then they're not a 119 and what you crambono. Now a almost said, "Dear, what dear bear who do obey me and sack come 1 man obey 9." Oh, my what do oh, and see, Obia winning a dear what dear. What to make us what a neighbor come on. Now from so and Quan, I'm repeating this. So the cannon Ubi will cry. Not and much me, my rabble. Eh, or my me crew my meeting my room. Didn't tell me what man for me wishing for. Okay. Enti mirror na aye ensame ba hin ni mu no ene sede na opanyi kufinto esi ebo ni nkuru na aye na asemba na se ye kan de hyesem a asante amane ye kwanso ne de ya na sebi na nanomo ehwe ni mu ma yura ede ka no wo kan tam no be kan de hyesem a ede empa na wo behia ansa na sebi wa ba hin ni mu de obehia na ye obusuandua ya wo ya nwa me fia me film no wontumi ni man hene okuru bia aso fia me film no wontumi ni brempon okuru bia aso se bi ohene bi na ba bebo bia ma yede a enye nuru so nti ya nwome obi o ha ni try ya woni tumu wono no ya wo no empempi won ya mbepra kunya no omonim so mu frifie ho wonim pefe etoda na nema binti no wakofra abutua no na afi wa sada ye ho se wonim se ono nko na mo ka ne nko abutua ba nkuma asam no eno pa de djuma nti okọ memi krom se djuma se a abutua di se djuma se no omo ya yekofo me yoyikuni mabutua no ye no mo afra ne sa nti wa hwe ya wo hu so se na ntem nti na sen mo so mo de so so bi abantem a omo de pai mo se na so ye di adonten nti omo se adonten abutua se le bebe e be ma ye aye sonko e na bi mu bi nso de nkopra na so no enu ntwa asem no e be twa ase bi du be no na aka se wo ka bo no mo se na de ne adonten ne akose ye yeko na fi me ti adonten na be mfie be ensiani na mte so mo ka adonten no nti be du be be ja adonten ne ka ne aka oyeko ne ka oyeko na ohene na abutua ne mabutua no de se de esi afra no wa ha yimu bi wo ha yinimu ne ye twense nya sika ana pese di hin nti ne akoka se me ya de ase okay entiana dodo na no aseda ebe so ma ho den ahwe no mo ba be hwe san se o ma tete ne wontinta video to say yo mo mu ni mama mre ne amane ne se asemba hin ma wodan no nti o mo ba be hwe se eye no kure mo ban so no mo mu se ahanom de no krutrudu eno hene de obi okra de ma ne hunu se de ma na gene se obedi nkunim ne se oba na wakọ nkrofo bi ho a odwen se sa nkrofo no ebetimi ama ohene edi asana mo na he nipa kakra bi na o discount ne se je na ya adwuma ma onye anka kan receipt na so na abdance bi ane so o de chane se one fan to ne bank account one fan ne mobile man no be ho discount mo to bi ho no aba no aka o mi case na say o de jama o de o mam sha o de bibia be yi pe so ohina aka be nyin e bi nipa bibire nyin o de ma nipa bibire wa de mo be di se ni nkofo bi wo ho no o ni obia wa ban mu
and so person who aban nipa o so dem am say utie ya odi ska no no na sabre na mu aban na nipa na so be ye sare na ma dada na akosia no aje ho no nyam obi o so ade na afi na wo kyena na say kro bi atisi nti ya na manfo bi dwen say ebia uhu nkrofo bi a ana nkrofo bi ne osresere wa ahemfie ho kire say ye beka bi ama asem ye kan na da ho a pefe a wo hene bi a wo beka chia no wo won bi gu ase obedwam ho nti asem ne nhye suma ase ne ye kan obedwam nti no mo nyina abo mo kro obedwam ho nti ohene bi ati asem no ohene bi adwen asem o kan na ekọ baako na eja fam baako kire say wo ohene abaye wa adwen say de ono edifo no o madam fotimi ka bi ma no yen kan nyina nwi na nkwan odi na betum di mbone say nkwan na ka pso bu attention yo enti enra asem ni nyina na se be yewura ebu aye ni nyina na che se ye waduma se enya hemfoforo a nesa ena brekum nsoso enya bi enti nra de na ye ni gisem ewo eye ahemfie na wo brekum nsam no na wo hwe awaduma se ni nyina no ense be awaduma se de na ya de hyesem ne ba ya omode abusuandua enso so eba ho na afin so eye dua ya nkwanta ohene nso akonya no ensama aba hene mu nyina no ne nyina wo hene ede no kore asomdwe no de atode da ne nyina mu no sede ekoe na sana sampade no so koe sampade no fare emu na amotra se chen eche se nanso saa na ono so kire ya o se eya na ade no odi ntra obi ahu o ka no kra obi ahu ena wonnim so a obi ahu se de usika asa be se wonnim enti eya na enye se wo hene ne bu asem no omo ka ho ni nyina obi a yeti se eto nyina ya yetimi de adwene fu enti na kasa wo yo hene na se empo wakoji bibia ho ntumi nka asem no sia no e se wo ka no omo twa ho hye nyina se na de wo ka enye no kore ntina na mpempe omu nyina no kobem krom no eje to bako tena dem no mako kan se ye ko kan se yo asem ne mu da na wo kan ye na wo kan wo nyina yetie no eje se busuandua na obi ekurapi na no mu nyina ekura busuandua ne bi enti wo ka wa wo nto ato aso na obi ekura ne de a wo hwe ena wo bo nkuro no so obi etie nkuro na wo bo no ena wo kire wa de hyesem so obi etie ade hyesem no esisi so aye nyina ye ho esisi so obi ehu no ena eduru wo so na wo ka wa asem ne wi a na nsembisa no so mu no de wone ne twemanso no ona me asenie ne nyina me bia ye me fe no no se wabo nkura wie na de wone ne twemanso no achiame ama ho kwan se wo asem bia bisa no e wone nkuro na wo boye ne mu na wa wanka se wo busa na asem wi adanse ni aba yakofa adanse ni efiri bia de ne kosie de naba na afi nso abeka asem wi adanse ni no so nsem no so ye busemu hwe opanyin ewu adanse ni ode ne bae oba obeduru hokrapo na ne wefi asem oba beka ono ba so ni masem kro ozo ni masem kro anza na chama ibunzu enga ze asem de ntia opanyin ewu ayi na danse no na o meka me yi hu no so ho enti enra sede sese no vense nyame adom anam tepe so da yepa so ma omunyina enya ahenie na yehu se nema bi twa so etwam wontinten fidi so sede wo hene tenase a wodi asemo emma no kore ebededi no ekwabontia de wote ne nko wotemu nso ade wuhu no eno so enko asembe na abeka me de twa to ne aso so oh say bu asem okosa obetumi aka ndo pe bia wo fie anu de say enka ho ai te say ye bobo park so na wojina stadium na abontene ho na o ma commentary de bia ozu coach abon o ma commentary for so be kan do be kan so mo wojina ho no ya na omo no sabi o ma twene mu da ho nti say so mo dwen so mo dance de bia bo ma asem na o say komende ba o ma tumi afa ma enye obi na enye obi asem okay whether was pa and I mean general form ne yetna say ya de ensema hodo ayira tna so no ya de ne moboso e de ababesomo wodweda mponyankopon ya adoma ibisha kan so subscribe to Alando Media YouTube na Facebook follow ye e wo TikTok ne Facebook e ya Santomain blogs ye nsia ne nsia de ya mi sha